aba eja nana krobia oho te sei pacho you na mo so he Nyankopon adom odi de sei mawura pacho medin pa de adwoa ode na mabrofo din de ana owusu banahene pacho ene yemfa utwi de no adwoa ode ada obi bi ni aputo obi bi no nana nye obi bi ade maami ode nye bibia no but me hu ne daachia no onu so hu se onso di ode be ka tell say bi nua no me di ode to lo kra ka say me hwehwe no yakọ aputo yi o de ba fofora ba be ma besie se ba koro ni ba kono aputo na sa de be ma besia nso aba so de ba ma mi ode asembebo yo okay ufre hin na ba me wura pacho mi fra manfrom oshima manfrom awia yi asembɛn ɛna ɛde wa free oshima manfrom abaye nim ha hyawasem na se kyirikyiri ma yente ase pacho yo na me da wano ase asema de me ba ye nyina ne se me ne me papa na atena me free enkransa ana me papa nso free oshim kro kitwa bi wo ha free ohwidie ba tete wono omo nana mo betra manfrom ufi oshima na akwa manfrom eti menya mfie nsia no ana me ma me de me ba adum na me papa ti adum to de me ba ye no na yesan koe wode me koe say wode me becha mi swani nti man cha nso eti o ma na na yere ba ko eba ekwan so befa ebefa barrier won kransa eba eti efi okosue mu no ne ntamo na oti se ye bomidin ti ye bomidin no se mi kunu se wawo ha ba wo se ya na akra na e ma me de ne ba edum ba ti akra ne de wani mu no to be kofie ho akwa bisa ampa okofie okobisa na chese e me na me ma me so ma me ni o akwala se me ni age ti o ma na me papa to nkra se onfa memre na de adure ne de otemia eyeye ne se na sa abre no papa ne o ma me ajai onu mu ni ko bio okay me papa no e wo hene nti okay eti edum na me ma edum ana me ma me de me bae ana me papa ede me ekwa manfrom ti eduru ho no ana o se o ma me ba kwani o ana o sa de me kwache ana obi sa me se hwa na me ne betana na betene me nsa wo sa ma me ne so okay eti me ne ma me ne ti amanfrom a me papa wa adum eti ekwa no ho no so weekend bia on so eba eti o ma me papa we otufo chiame owu ana bana hene e o ma na papa no ye se o si fie ti o si fie no na cha se ne nanna bi okofa ne betena ne ncha na one ne ba himfie frɛ ne George eti o si fie na cha se George no e na ehwe fie ne so eti ye fie no ye te mota ye sa nwa ye mia ela me papa dete na kasa ne mu papa na onyini kakra nsa na o si fie no to o si fie ne wie ye no ena ne wo fa asefo ma me mpanimfo mi no mote bantema to mote bantema ho no o mo fa ne si fie ne wie ne wa anche fie no ena o mo besere papa no se o mo pe ba bia da no mo da ta amaso o papa wo fa ase no mienu ma me mpanyimfo no ena ono mo ba o papa fie ho o mo ba papa o mo de beto papa ne nua ono so wu enim se wo mo pe ba bia atena enti papa no e mo ba bi ntena me papa mfa ni tenye eti etoa so na akokola asem na ne nua ne se e bia na ya mpa ena oba na o de dan ba ko e ma wo ena o mo ne o mo ma ne o mo na mo nyina ekotena sa dan nim eti nam sa na papa ne nya nche dan ni nti no na dan ni bi gugu ho ena ma me ba ko no so fa de kete no so di kowura sa dan nim na se de papa nde ma na ankasa no obi mo da ho ena ono nso afiri enu akoba akofofrom okay eti wodam no ena akokra so se nipa wunyina ehwa na wadwene no
na aba yi kakra ho a to wakaya was me madosu efie ni mi si ye kra me nche eti se mo ba na de we mo de di entina wo so san koda sa dan we eti o ha na dwene no san abafo no ye nyina etifio ni ye didi nkoma eti dakro ana o se da bi me madosu enti papa ne wo mo ntokwa sa ana opam wo mo ne wo mo ko eti omo papa krom ne asuofia saman ana omo no ko hu omo so amo ana omo so amo se o abusia fie ne si hoi obi antim ntemo nkotana ho ana omo ko ana omo kotana ho e ho na papa de ba ko ne man han eti me papa ne mampanimfo no ba ko eba wa driver ni won le twi ne de ne ba ahemfie ha eti ho na me papa se o pese jali ben ni nti eni na oma na ba beda ha no mu de wadi ka ye bia ma wo mu e wa atafoa eti so wo a na jali free mu me nkotena sa adan ni eti emu a na o yese o frɛ no wo faase papa no kro nso obedi ade na wanyini on so wawu ansa na de obedi to o frɛ ni fra America ba se o metena na so no wu a ana o se dan we se me wu a me bayi dia ne kasa ne am de nti ama me ka ne san se me papa chembe ho no me ndene na ne da ho ehwe no no wanyini eti me nyina na ne da ho ehwe no eti adane bi me ba krom kra na bibi se kofie no sa adana na papa bewu ti bi do na oteni mo na metena ne nche na me ne nyina yete ho eti ho na ne yere ba ko de aduane bre no elam de me ko seven ene otwa bi ma me enkola me mi no alam de omote afa metem kra na nche nkra o mu didi asa papa na yedin ti aduane no ho to mu wie ya me ko hwie nsuo na guo no me hwie nsuo na gu ba na enam se papa adai o chase wo wu ano nti wa ti aduane ho ne nsa no esi aduane mu ena me baba ya no sa me no 7 years panyine no ena se man bele wa bra ka ho me papa mo so o mu fie ba ko ne wo fa so fie e baton no ne de no ho ena se ko ka ho tie mlika ko me papa mu fie ho no ko frɛ na busuafo na sa ko na ko frɛ na yene ne bra na sai tim me ye oluma o kasa chiri ena de mensa eye yense ya so ne mu tim hu anse wa fe o fie gu me ho eti o mo ba ye no e betam no ena de ne ko kanti hospital ala papa ni wuye oluma yi wu efe eti ewo bi wo ho a efe eti owu ye no na sa taa no na chembe ho na me demo na no na me demo owu ye ne be na wotwe na ni nua na bantamafo no ebe pa achew ebe sere dan efiri ne ho se on kanje ni nua na so no ono so awu bi eti awe ho sem ne se dan na me demo no eno na edida me papa wo me papa nua no so wu ye on so ho a se o mo ba di de funu na mayi meniama na me ne mema ya davalam dem kopenso mu ye ye ni wie to mu ye ye ni wie no me ne kola ne da ho sa ena da kro le papa ne se o hena na de obedi me papa de ena o se mame se o papa ka chen se edan we o wu a jali be frifia nti o fa nti kom ti jali afri ho da ena o se wo ko sa dan no o ka se o wu a yemfa ma wo no okay na metim tibitima minim se me papa fie ena mete be 2.5 years ni me papa ofase ba ku wi papa payimu eti na me papa e ofase ba ko su fra brochira aba ayiye no ye nyina na ye na ye wie ye no akontabuo no sam na no mabakuro ma befa enema bi aba enema meton bag ti me betwitwi ho ana me yebu akonta no wie na me di ka bewura me papa fie ho be ase wo moto aso na wo mo ba ti me se ga brochire ni wo ba se oba chie fie na me kra me pa konwa e di ama wo mu o mo tena se bi na mo makwa abo mo se miminti e no mo baaye adaya ma me ajewa na ne da sa dan wi
iti wono na adi mame agye wade iti obeka kire me say daachi bia wono ni ho a na me susu mi ni ho a wono ne mma me papa ofa ase no na je se me papa nanamo o me ba bagye dan no afiri me mma ho iti mi nua mu biti no mse hwe o de bia na bia o sa ba bia ntu de tenem na me de me di tima be 3 months ni de che sa ahoto nim de o wa brechire de o koi ti ma mienu no ba kolo no no wo Ghana ha no a wono se ma me na wo koi 8 years so oburo ono no dan na o mu ba ya na me papa e ma o mu tenem no wati asase ni bia ka ho ena edan na ye chimbe ho no de ama han etu ono emum ne sesei o si me so say dan na me demo no me mfa ma no na bi san say o say akosu akwan adu na ese dan no o munye na say me metu o mi ntu ne mfo mu ho na dan na ya akosu akwan adu dia me pa cho Dabi to aso o de to aso eti me da wo mu ba me mfi wo mu saa afa me ho mete na ohene bi ohene otufo atane hen ote amomfro na papa bi ka me ho na de kwoto nanim ofre wo mu ama o mama eti ma me ne ba no me papa na chese me papa nana bla panyina mpansa obese wo so ono so tetema ono ne frɛ me a me fa safo ne koma ne maame mo say ye ne maame dan ana na binim fe dia ho metinti me wo ho a no ma ba me so me wo ho a no ma ba me so sa me ho mete ale say obi ka yam say me famra utek na madaro enti sesei no hwan e na asore say o je sa dan no de afiri wo nsem me papa wo fa ase no ene ne ba be ma no wo papa wo fa ase no ene ne ba be ma no kire me bibi mu sa wo papa wo fa ase ya wo kana semi e ka woni a efiri ba ntema be sre dan ne ho no me pa cho an e ma mienu na e ba aye no emu baako e ma mienu no ba ne ba ko awu akabako na e ma ne yetere wono de no wa brochire nti no nka ho te sa brochire ni na pressure de o ha no Ghana ha ne say wono na adi ma me agi wa de enti wo megye dan ni mfiri mi nsem na abusua ni nim say edan ne nye abusua de a na emum eye wo papa ni siye me pa cho onu mu nim o mu nim pa sa fie ho no eye wo nkoa ne papa ba uti ho bia na say o papa ma bi wo me pa cho me papa ma mienu ete ho o mo te ho no mo no makọ o mo ho se wo mo koje wo mo de no me pa cho Dabi enti die na abanti a wo de a wo papa ka so free ho ajari be free ho na kotenem na obedi na de de ma wo no wo de nko anu o mani sase ye beche anam pa cho menim de enti a o mo yesa me hu ne se bia me ma me nko an enti se o mo to ndo o mo ma me mo o mo ma me mo so na ye ekuna nti menim se bia o mo ma me mo te awore ase na o ye ekuna nti na de wo de wo nye papa ne ba ne me ni nua ba odi na chikra na o de meto no ya wo na wo hwe papa no ya ente se wo papa ebewuo no ebi ana wo ne ntem nye bibi sa de te e papa no onyini ye no no onse nipa bi onyina wa ye na me ka ne se ko soja no sa tana himfi odi o tana himfi 63 years ansa no wo eti wadi nsem ni bia nti chese e ba so onyini ye no de wo fa si o ne bawo ne ba panyini pa akra no wo ye ya mama me ni firifie ho ase nye se bi obi be kasetia na se na yona na ahomete eti nye bone kwanso bia sa na wo fa sefuyi e wo bete na fie ho yona sa na de ko mu so ese opam wo mu firifie ho ti na one ne ntamo ye enti sesi na da wo wuto me so abusua ni nyina so pa ne seinti na wo so wo mo je wo nko a wo de abusua ni nyina so nyina na se sa maame na me so ana ono na sefo na ba me ho sisi ase o mo je dan no ye ka eye me papa o papa ena na di otufo chiame no ene wo bewu na chese me papa nkra bere mi na one na wo bewu no de ma me papa to de ma me papa no ena papa ne tena akonwa ne so sa
ema nti akoye se me si ni pika se eye wo mu ase na akonwa no ebebe fie ho no otufo se papa na so mache akonwa ni fira busunya bi mu etu o mbeba ba gi o makonwa etu obo akonwa foforo na odi ama no ye nyina e ba ahimfie ha opemso bi sa be papa se onfa ma na busunya na so onfa ma ne ma oso onfa ema na busunya sam prensa eti emu ho no kra no se ne mani bi edwa kakra se wo de o papa di ama na ye die ye eduri aso dia o dia koma rebusia eti na wa ni munyam nte se kra papa kra dia bramu eti se bio se ye wa wo kra na o si dan no e na wa ma minya ba bi na kra na e na dia ma me se dam se wonya bia watu ana se da chi bia no wuwu a na mafa ma dia na nte se dia mia me papa esika na odi si fie no. Okay. Atie for Adwode na ewo yanim hai na producers no de krata bi aba beto manim ha from 33 ya eye sermons na etia akwasua ode of Oshim Amanfrum ya se wo hwe stamp esi so a Ministry of Works and Housing na just a rent control department ena sakratai ifri na wo hwe na tifi asem no a o se recovery of possession. You are hereby commanded in the name of the Republic to appear in person before me at 9 a.m. on Monday, the 18th day of August 2025 at the Rent Control Office, Bompata, Surukumase, near Prempa Assembly Hall. And on every adjournment until this case is disposed of. Krata we hwana de brew ura. E ba cho me papa nana no maame no e ba be ma no. E no de brew. Oko ye kwadu ben ne de ball wo. E koya de ote asem nanimu no e bisa me odika bisa wo. Ela maame no e ba be ma ne ba ma ne se de maame de na dwene no wanyini nti eti ene se ne papa ne wofa ne wotumfo chiame wacha ne maame dan odi ama adwa wode atenem he na oje ne dan a mesi mintu eti wode ba se omumwa na omuntime etumi mfim kwadu ode kobo wo hodo ode kobo me na me so mu bisa me se me so me de se na se ana owusu bananya se na nye papa no edina na se me papa no eti na omu nyina hwe manim na chese papa no wo fa ase na papa ne badia na omu nim se e obi na be han wo da na o mama obi ba bi atara ena wai ye friend say omu ji omu dan ne bi ni pakro no esi wontu omu say ono kro didi ne papa to afa di ntwanto so de koto me so no odidi ne papa atem na sande enka ho ana se me na sabio be wo kra yam papa wo fa ase no ya te me kitekete ya me baaye no makasa etia woda na sabio obi oti akonwa kese ewi so eti entra mo betwa e de atom so no sabi didi be papa atem na me didi na tem sai eti wo mo ya no mo se ne be court enti ma hwe wo mo ani ma court pepe bia mai Hey, Dinio Drake Junior, Osi akra ya akra bia santi nyankopon Israel. Wadwuma pa ene wadwuma den a oyo edema amagana. Twins favorite. Osi good afternoon. Nana ya akra bia santi. Clemento GH, Osi akra nyankopon tonko so anya okese wate. Kire se mudwuma die motna so siesie fie masem ensoba. The wise men of Utek FM, I greet you from Belgium. Jenny, and can say, Yati Jenny.
yɛda onso wase ene hwa wo hwe ye na wutie yen wo Belgium enti sesei de onom ka se ne ayon de onom de be court de be court na jaima ne court we obi bla na temente obi sa me se enko court na se nyem na de ba okay maybe we scam me de be enko court na se na me ni skanka what the maba na de wo se wo de unka se o de Asembi court court me seville na de court no wo be kwa ye diska na ekwa na se ye frɛ court a ye diska na ye kwa akwaje free won nsema na te papa koko ewo ayomso mpasaso ayomso me de me wem se okosoja ni mu na oje asase no menim ho but ye hwe nyina papa ni koko ne wo fa asefuo mienu emema mienu na kohwe o chemu miensa ana o ma obi aba ko no no de owu ye ne wo fa asefo nso mu fa maye ti se ye nuam kra bi kra nya ba bi asia ye mu se no kra no o mu fa maye aw asade adidi asa BP muswa mo de ho mo se si ade odi ade no wo de asem wo yi akwa akoto nanim de odi ade no me papa o ma me nua asefuo ni bia papa ne ka say oje akonwa na to buhwe no obi a betimi edibi eti akwaye say o mo san ne na nyankopon adom o mo de sansam ne ba me so na buhwe no adana ma me ne ba fie ho no abrechire ne ba fie abekasa a kire me no o mo di echi ba eni eyi kwa no mu nyina ntematete to ben kwa akonwa ne side me say de wote akonwa ne so seisei no obekura atuo bu no wo de asem yeyi akwa akoto nanim me de ato nanim da bia obeka o meka a kire wo mu da bia sa okay memma mabedwafo nsemisa kwanya na asemo a wonom pese obisa adwode onom abisa no na awia yi meka simple plus ho asem tie na mde a kyerɛw se onuadofo a utie sebe sei phone aba beye part and parcel of us yentumi nko without our phones nanso esese yenya phone ehho akade a eye papa na ebeboa ye ewi ndwumadie mu enu nti ena sese ye ya make say simple plus phone and accessories aba bebodi yeah simple plus phone and accessories so wo be kumasi kurodua mu a wakofa nepa e de aba o man Ghana yimu na ye kumasi ade hyeman haya woni Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe simple plus aso ye no ene Dr. Caesar aso ye no ene di animhwe ena sa wo ba kagetia na ugina kagetia Dubai getu ho a getu ni hwe animu pepepe abrosa na esi wo no ne first floor no simple plus aso ye wo ho onue phone accessory papa eye the branda ye trust eno ne simple plus de no enti se wo pe charger ma menka de ba ko bi mfa charger ho mfa nkyerɛw ya onipa da sani wunim se o phone a we use no o charger no sanya ebetumi akose problems bebre e de ama o phone even to the extent say ebetumi asay o phone screen na mo aboka charger na we use no okay charger we use nye so what they charge phone na e be affect battery no se battery no eye affected a etumi huhuru e wo phone ni mu enti wan hwe ya wo screen no e be pai no yeah eye tip from simple plus enti se wunya charger eye papa eno ya simple plus de ni bia uni how memeti hai simple plus de no eno bi na me use unse ya tire simple plus e de aguso enti wo hwe charger head no a simple plus no eguso kama o use a wuni charger problem what you say any wo batteries a sebe eye papa onuada se ni menkoton kwanchan fala batteries ni bi na mepe problem emfa ma phone no bra na beto de eye simple plus de ni bi simple plus de no eno na ye the trusted brand me pa cha wo pe power banks se wo pe headset o pe covers
ope iPod anase protectors ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset eya adwene the trusted brand ne ho eno any Simple Plus are making phone accessory bia wo hia bia no oba ne nchane a obenya bi ne number nie say wo de ebi a wo sehwi minua no mo e wo sehwi ebi a wo atoyemam wo frau mem enkran mem baby a wo bia na opese Simple Plus nioma no wutu bia de hia nso obefre no onni bedi nkita ho nioma a wo pe wo de hu sika ba obebage na baby a wo bia no ode amane wo enti wo betu nioma wa bra wo makumase Simple Plus for na ebo a wo sa kwan so na ye ne aye to ne nkronko ade edwuma no ye to ne nkronko ade edwuma no ye mra so ye ho ne emetobi onom number no ye 0244 590374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 96 36 oba de chiame akra dia na apeso obisa ode ayo mami de mami nti bibia se wa ha sesi ya na omuso omu tuwo anaso omuso ofiri mu a omfa ma oma emu de hia pacho mfiti ase na de omo be ha ase be 2.5 year omo be kan kire me de saa na omo kan ne say me nem na dachi bia ono ni ho me ni ho me ntimi mfa ma memma eti yes ho kakra ne amfa anya yi menim say me papa fie na mete eti memfi omu menim say ko ba bia mremu a enya adwuma eti bi nua ba ko ono kra so wa bruchi on so ka say ye hwe so mbeba bie mu ha ne so mo dia bai ndi sesi omo ba mienu de toso mienu no de omo sesei de toso mienu de me tu min tu you omo je omo dan ese dom di kan be kan ye no ase asesa fe de nom titram u free mu a untimi mfa ma oma me pacha na sesi e de omo se wa wu mu no kura free mu kura nsa na o makura di abem me pacha sa na sesi e no omo ka no me pacha wonim se efie no o papa ankasa ne to asase no me pacha me pacha obetimi aka ho bibia kire ya ma ehun se ye no kure se o papa ne to asase ne mo nya abusu asase me pacha bi swani na proto na da hom de na o kan na ne yire mo e kama mete se papa ne proto ne da ha no o hu krata ne da ho adi na wo so ana wo se fie kra de bia electricity bill ni nyama bi ba kra utimi hu nipa na ne din wo so no ho adi na wo so me pacha me papa din o papa din na wo krata ne so me pacha afi o papa ma no o to so sei o papa fem nya o ma me fem me pa se me to so be 20 years ago ebi di wachi wo che bi me pacha de se wo mo tifi on de o che wo mo bi abusua wo fie wa na me pacha Dabi de omo a wo che wo mo de obi ani fie o de se omo am wo fie on de ase wo na ayeketwa wo mo me pacha wo su se de ben parent na nipa bebere wo fie na wo nko ana papa ma e wo fie na ase wo na ye de ani asi wo su se tu me pacha de nim kakra na se omo no ba omo ofa no ho no mo beda edan ni mo no papa no akire o ma wo mo koye no na omo papa ne di wu ya omo so mo kofa anti o ma dwene na ese papa na wukura o mu ne dem eti o mu ne di kan be dem afi ne fie nye o fie sa wo ba betina mu na se nipa na wu a se nkire se ya odea o bo wura bi din se o papa no e wo fa so ne dem wo ka se o firi mu a yem fama jeli what yase na wa firi mu me ba cho tiase jeli tiase jeli nim se o papa kan sa asem wi pa cho okay neche se jali tu onu onim se wo tu de dan na ma wo e ba cha wo tu ye no na de obedi me papa de no ase o papa se emfa dan manti wo ko enti eno no papa ne ka sa na abusua no ono nko na ejina ka sa e ma jali tu ye ana na obi fufuro wo ho a e ba se ebisa e betuma bisa no me pa cha nam se na jali mo e ma me mo odi kan ye bi ma wo mu ninti no wo wu ye na mo ka so wo firi mo na do firi mo dino obi ani ho bio kan abusua no bia ani ho e ka ohene no ho na ohene na wu ohene we ndi obae no Matias ye me ka sa bre na o kan kire jali se
jali ntu na befa ina abusua no na obi ani wa ye basi ye bisa obetim de ato die so e pa cho be papa ofa se na ma papa na obedi na ade ni nti oka me na odi ka dem se Jerry titi enko wachi bi me say papa ne si betu o ntu no mfa da ne ma abusua no obi ante saa asem we da bra obedi ade no e ka saa asem e pa cho ne mana no mu ye wo fio no ye te o mu te e ye wu nua no mo no disi ye busa jali be ka de wo kan se onim se papa ka se owu a onu jali ntu ne mfa saa da ne ma e pa cho obeka jali be ka e pa cho akra me da se eja kwa me na anti odi what da say o papa abusuafo no bi ka say o kwanya papa ne ba no na o betena na nchen e pa cho abusua le pa de obi anka bi enkyere me da na me papa ba panyini pa wanyini ono na nam say be ya ba akofo ametifi ho ni nti no ese ene si ye di ni pa ni die nya ni die te fa cho nti ma me no da say obi aka say ma me na oya o say we onam hwe ne hene ne seba na hene ne hene seba na ya me fa ne say wanyini na ode kasa si wanyini say nya papa ne ba no sa we fans say nya papa ne ba na ba panyini wo be da tumi edi term say obi ye o papa ba na say nya o papa ba obi ka so obi say obi a wo fans say nya papa ba no any question again yes woni wo so amuna busuafo no akoda me papa busuafo mo mbe sere dan da mu no wo no makoda me ba cho me be kotara me no nka se na anu ekura no mo ne me yes ade no me no mu bla ne frɛ me kra me ada no obae o se ye be frɛ na me frɛ ni nyina stop bon kra onye bi nkyerɛ ye da nka se ntia obi ya da enti wo ma me no tia ware ase na ofi ma na se papa ni jana nsa e ba cho me ma me de obet ono wa nware no eye passion e na ode nyemo no na mbate onse eyi bi wo ho no mo a sabe be ma wonye wadwen se ebia enka be ye yi enti wo koye ayi ba ko pe a na pew ana stie be ma wa address ya se wo koye ayi mane ye ayi a oba no ebe ye din pa so be ka kire se wonye ayi ni nwu a obe pini so obe yi aguda o address wo dia na ebo ohun say papa na no o yire mu bebiri nti akwala ni usuru no usuru Matie bro atie for asemi na wo ye nim chef original osena na ya krobia asante me wo bebi ani Western North. I swear you be too much. Matie bro me dofo ne me de hye me da asenso Kwadwo Innocent and was a father ewia memwa ha o ene my late kakra nanso I salute you menya abasu nku ade minim se ene panoa ne ye ba bitie ene panoa ne ye ba bitie evida gh ene was yakra yakra bia santie memamwa ha medamoase eburu awia yi ensempa ne pa monso monde som ye no Nyankopon enyemo kese Prophet Samuel Amuako or say I salute you and I salute your powerful work. And then we yadamwase. Jennifer Hefziba and was Nana, you are talking out of experience. Are you asking a question or you are making a statement? You are asking a question or you are making a statement. A fact and Americano. So we bema now address ya. If you saw your bar crowd now address her. Bema ba ho peso nyemo share oka say etwa enti a fact na make why ti mebusa me sa question no say statement na o make no make share ebema bro o dia munim ntia ebema bre pa ebema bre share oka say ye senior for your money na nam ho nyina public ne de beba nipa subasi ne maya 3 4 masa kwase de babonten ne de official wine de babonten no na on official no I swear de ya akofom ho na hwe ade
nja be frɛ nneɛma wɔ fam o meka ne sɛ yɛasɛ mesere ɛnso mesere yo nneɛma wɔ fam basaa ɛhɔ no aponkyerɛni no ɔnwu yi a wobɛda ahu ne tenten hwɛ but ɛfɛ bɛrima deɛ woyere wo ho na wowo dodo koraa ɛyɛ meda bi amka wɔ afidie so sɛ sɛ mebra so na ɔdoma nkoma frɛ me na mekɔ me nananom nkyɛn na yɛadeda me kama na deɛ wɔgyina ɛhɔ yɛ announcement no amanfo a matwa ahyia montie o nana korɔ bia wɔda hɔ yi ne yere a ne ma wɔkɔwo yɛ wɔ sahwi ɛne abusua no na ato santen a ɔmo ɛbɛkye abusua no na yɛwie no ne ma wɔkɔwo yɛ ɛwɔ bonoma ɔmo nso ne wɔn abusua na ato santen a ɔmo bɛkyea abusua ma mo yɛ akɔdɔ nsa nkɔ he voter deɛ minuru hɔ ɛhɔ nso minuru hɔ maka kyerɛ organizer sɛ wɔnyɛ organization no still atiefo ɛnyɛ mea maka sɛ mɛware abusuani biara bi mɛwurawura baabi organizer pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔnkɔ but still ɔbɛkɔ ɛfɛ kɛkɛ na mmom sɛ ɔbɛyɛ saa mesrɛ wo hunu sɛ ɛde pressure nam ɛde pressure nam ɛyɛ very expensive joke ɛnam ne wudi ɛho agorɔ saa wɔ afidie yi so no maadwo a akɔ abɛbro yɛgya na ho te sɛ okay mepam kyɛw ɛdɛ manager adwo ayɛgɔa ɔwɔ m'anim ha officer Vance akɔ aba yɛgya na wo nso ho te sɛ awurade adom me ho yɛ paa na anka na wo mpo mu very good adɔfoɔ ne ade hyɛ ɛda wie mpanyimfoɔ yi ɛfiri sɛkyɛduma se